eya dia emema su ankasa nyame de bo wo no obema ntimi na oba baako but eye ade e wo se uhu se unya uye obema unya ahyeso honhom bi eye den se uye Kristo ni a unya nyamesuro ewo wo mu na wotimi hye wo ho so kire se ema ne de nyame abo ema bebre a ahoofefo wo a wo mu ho ofe wuhu a wotimi hu se wo ba we ne ho ye mefe anka menya ya but wo bi wo fie the same thing so na yenso ye ma yenso ehu be ma bi nso so a yenso ye den yetimi nkasa a be ma e de ne ho ye fe but esan se wo ye oba na wo nyamesu na wo ahyeso honhom na wo nim sa de we eye fe de but enyeme dia ade we mi enka ye me de anka mepe nso na enyeme dia nti mi nkodi echire Yo abusuafo edwa so he mama sanso agimegwa biemu abribia ne ya na nsema ebeto ya pono so no ye pese obi biara nya ntiase nti ye bopi na foforo na wo mo nso e de o madwenkyire aba beto woni nyina ka ho asem eno enene ya bepiemu e wo fada man na baabi a metie wa wotu ani a otimi nsensu akese pa ene wa eno nti se wo ye adwumadie bi engagement wedding na party wo betumi nso ato afa ha na tesensu a wo pebia no ye ne wakasa kama no mama obi fine ansa ye be wie no de ne number betu dwa na se wa wo pensuo no wonso watimi afa na abusua abribia ensam kese e na koso wo man Ghana mu na de di chom ene se ye ma ye ya chese nyame adom wate yanim kakra ma ye kopie nnwuma mu a na akoye se nnwuma kuo no mpanimfu ewo mu ene se be wo mu a ye di dibire bia se wo mu nsa no na wo pese wo fa advantage nyata se wo mu di yabone eno enene aba beto ye na ase aba ba bia odi niola a wakopie mu wa adwuma ensam a ekoso ewo ye adwuma nim na chese boss no ha na wo ha eno enene ya ba benya ye sister oti ha ono so chese wo hwemu a wotimi hu ne se ye obi a ono se ne hu ye fe yie pa abusua ansa ye bekọ ne woni entwa ye homra ye ba ye beto aso abusuafo ye twa ye ho edi aba na wa unim se ya na nkwada no se wo mu ho efe kakra bi ana che se how na abeto wo mu so we na niola efiri adwuma ni mode bibi beto ne wall wo kire se this is actually the saddest day of my life. I just got sacked cause I refused to sleep with my boss. I think it's not being talked about enough how women are being harassed sexually. I've been working with him for a few months now, and ever since I got employed, he has been wanting to sleep with me. Because I rejected his offer, he made me work hard for him. Anything I do, there is a complaint or error, so he finally got me sacked. Abusuafo, and same way and anyola edebeto on the wall and I watch it. Yan semren, yan koya sister nenche. Sister, pacho, net saying. nyame adom ne ho ye pa Who are you? that's Near frozen. your friend Mavis Mavis, now one ma. pacho Who kunu so. pacho Na sister ye baby say wo kunu e wo mmeyi eya na eden na sometimes o ma ye kunu nom ya gi atum se wo ma ye kunu nom na nso wo mu kodru nnwuma mu a enkwada ntotofe wa ene wo mu di wo mani esi wo mu so me that's ewo question na wo de aba sa ade we no eya ade a emema su ankasa nyame de bo wo mo no obema ntimi na oba baako but ade e wo se uhu se unya uye obema unya ahyeso honhom bi den se uye Kristo ni a unya nyamesuro ewo wo mu na wotimi hye wo ho so kire se ema ne de nyame abo ema bebre a ahoofefo wo a wo mu ho ofe wuhu a wotimi hu se wo ba we ne ho ye mefe anka menya ya but wo bi wo fie the same thing so na yenso ye ma yenso ehu be ma bi nso so a yenso ye den yetimi nkasa a be ma e de ne ho ye fe but esan se wo ye oba na wo nyamesu na wo ahyeso honhom na wo nim sa de we eye fe de but enyeme dia ade we mi enka ye me de anka mepe nso na enyeme dia nti mi nkodi echire mi eno no na yenso ye ma na sometimes na ye de wutimi kan eka wa akono ye de ehye the same way nso na me ma nso se wo so omuntu nya sa ade no no mutimi ye de ye ka o makono hye se wo wo yiwe a
na uhu abayewa bi a wasi so a bisa wo sɛ sɛ nka yɛ me ba ɛna nka waduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi ɛna nka ahoɔfa a akwadaa yi wɔ nyame de saa adom me ba na nka mɛpɛ sɛ obi bɛyɛ ne saa adeɛ na na adeɛ bi a ewiase mu bɛyɛ na ɛwɔ sɛ wonya adwene a ɛwɔ akyire ne sɛ nka yɛ me na yɛde yɛɛ me a nka bɛyɛ me daa na sɛ nka yɛ me ba ɛna nka obi de saa adeɛ no yɛɛ na nka bɛyɛ me daa na kyerɛ sɛ akɔba sɛ mpɛn pii no wɔn mu nya ahohyɛsoɔ honhom a wɔn mu tumi hyɛ wɔn ho so ɛyɛ na ebi mu nso ɛkeka ne sɛ obi wɔ hɔnom a wɔne ne yere ntam no akɔyɛ sɛ ne yere ni esuro no ne kunu suro ne yere ɛno nti ɛba ne saa na kyerɛ sɛ wɔɔba adwuma no wɔde saa adeɛ no abɛbi sɛ me yere kora wɔne me ni nkɔmmɔ enti wɔba ne nkwadaa ne te wɔn anim kakra de ma na kyerɛ sɛ wɔn mu nso akɔgu so ebi nso kora kyerɛ sɛ wɔn mu yerenom ɛmma kwan ɛmma wɔn mu ɛne wɔn mu nna because wɔn nyini edu mpɛmpɛnsoɔ bi nti wɔn bɛbrɛ enti ya na saa nneɛma wɔ nyina aka ho nti na ɛma wɔn mu ɛde wɔn ani kɔsua nkwadaa ne so ɛno nso dwen ho sɛn ɛno deɛ wontumi mfa efie asɛm ɛmba mmewura adwuma mu sometimes me ma yɛ adwuma wɔ baby da for 12 good years but then most of the ebi wɔ hɔ nom a yɛ boss ɔbɛba no wotumi hu sɛ he is not in good mood nti ɛsɛ akora yɛtu ne din wate aseɛ but wontumi mfa saa adeɛ no nso ɛmma adwuma mu sɛ nka me nso me de efiri fie baeɛ as a boss na me ba na me yɛ mistakes a sɛ w'ani nkɔgye ho enti siesie wo fie as ɔbɛrima wo na woyɛ ti wate aseɛ nti sɛ wokɔware na sɛ woyɛ ɔbɛrima na sɛ wo na woyɛ ti na sɛ wontumi nsiesie wo fie deɛ ɛneɛ na meserew mentumi nkora mpo nto sɛ be wo bɛrima yɛ na enwie pɛ yɛ ɛwɔ sɛ wotumi siesie fie adeɛ bi nkɔ yie a ahomakye wafrɛ wɔ yere anaasɛ biribi nkɔ yie a nti na yɛwɔ mpanimfoɔ nti na wobɛware a yɛgye mpanimfoɔ bɛtena ase na wɔn ka awareɛ di mu adanseɛ nti sɛ biribi nkɔ yie ɛna waka na nkɔ yie a gu so ɛyɛ den ɛka wate aseɛ ansa na waba adwuma mu ɛde yɛmfa efie ɛntɔkwa ɛmfa mbepie adwuma mu beebi a yɛkyekyere aboa na hɔ na yɛgyae no wontumi mfa fie asɛm ɛmba adwuma mu ɛma mɛ disturb nkɔfoɔ ɛne deɛ ɛyɛ saa ntwa yie na kyerɛ sɛ woyɛ bɛrima na wofiri fie na wo ne wo yere wɔ problem a sɔɔte wɔ hɔnom na ɛmfa nkɔ na ɛno ɛna na mebisa sɛ mpanimfoɔ no bi wɔ hɔnom a wɔn mu firi fie no ɛsiane sɛ wɔn mu nim so wɔn wɔ nkwadaa bi wɔ adwuma mu a nkwadaa no bi nso ate aseɛ na wɔn ne wɔn twe mpena no nti ya na wɔn ani nhyɛ da ne fie na yɛnhwɛ yɛn nuabaa Neola deɛ ɔyɛ ɔbaa bi a ne ho yɛ fɛ ne 20s mu ɛna wɔkɔ adwuma mu ɛna ne boss hana na wɔsɛ ɔmpene ɛbere a kyerɛ sɛ kɔduru deɛ ɛden na wɔsɛ wɔmpene ne boss ne pamo no enti sɛ wo na woyɛ Neola ɛdeɛ na wobɛfa mu saa abere no oh me deɛ nka I'll count it all joy kyerɛ sɛ enipa no mempɛ no ɛna mehu sɛ adeɛ na ɔde ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ no me nso m'ani ngye ho enti w'ani ngye ho no ɔbɛgu so ayɛ apɛ nneɛma a debia no wofiri fie sɛ wofiri fie akɔ adwuma because we spend much of our time ɛwɔ adwuma mu enti sɛ obi ɛnhyɛ w'anigye wɔ w'adwuma mu a ɛwɔ sɛ wohu sɛ ɔtwetwe wo kɔ owuo mu ɔkɔpɛ yare ama wo wate ase nti wobɛkɔ adwuma a wokɔ a w'ani ngye na nipa no because sɛdeɛ ɔno ɔka no that means ɔfɔ so yɛ adeɛ ɔbɔ ne ho mmɔden kora mpo na ɔbɛnya complaints ama wo enti ne better sɛ wobɛfiri hɔ nom baabi anyɛ yie a baabi bɛyɛ yie ama wo that place is not the only place of work a you will find your happiness anaasɛ wobɛnya w'ano aduane enti na ɛno mmom deɛ woyɛyi na edi no me ne na nka mɛka kyerɛ me ho sɛ it is well na ma find another way out na kyerɛ sɛ wɔn na wɔn sɛ ne nkwadaa na wɔn asi soɔ na wɔn kɔduru adwuma mu a bɔɔso baako mmienu mmiɛnsa na wɔn ate aseɛ na wɔn akɔ baako mmienu mmiɛnsa na wɔn ate aseɛ ɛyɛ awofoɔ na sɛdeɛ sɛ wɔn nso atumi di saa adwuma no bi ana ɛyɛ awofoɔ na sɛdeɛ no kwampo deɛ ɛnyɛ at the time a nipa na kɔduru adwuma mu no ɛyɛ right from day one a wawo ɛbaba
ɛna wobɛma na futuo from the one a wehu sɛ mebe wo ngɛ a yɛ doctor de ne kyerɛ sɛ ɔba no ɔyɛ ɔbaa no ɛfiri hɔ no ɛna wode efutuo ɛma abrabɔ mu wo experience a wenya nea watete menyɛ sure sɛ wofiri the one na wobɛnyin sɛ na woyɛ when experience a wenya nea watete deɛ wahu ne nyinaa no woni akwala ne bɛbɔ ho nkɔmmɔ na wo ne kasa at the end of the day no the dangers are ɛwɔ mu any good sides are ɛwɔ mu woni akwala ne bɛ discuss ya because ɔbɛkɔ secondary school ɔbɛkɔ from JSS to secondary school ne nyinaa ntoatoa so ne nyinaa na ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛ wɔn akwala ne hu enti nye the time ɔte boss ne bɛkɔ akɔbɔ so no kwampo no ɔno akwala no ɔate onim wada ne ho so dada wate ase enti no me deɛ mɛkasa awofoɔ no ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ adwuma no from infancy wate foundation ne ho hia because sɛ na bible kwampo aka sɛ kyerɛ akwala kwan a wɔmfa so na onyini a wɔmfiri ho enti from the one wo kyerɛ akwala na ɔkɔkɔduru hɔ no mokora ɔba kora na sɛ ɛmpɛmpɛn so a papa ne de ne kɔ na ɛboro ne so a ɔbɛba abɛbɔ wɔ amaneɛ wate ase enti sɛ mpaebɔ ɛna wo maame no wode bɛboa no ɛne afutuo na wode bɛboa na ama boss na adwene free so ebi adwuma no nso a wowɔ mu no wo feel say o ɛyɛ but boss ne tibi sisa na adwene mpaebɔ na wode bɛ support no anaasɛ kasakyerɛ ɛna wo maame no so wode bɛma no wate ase but sɛ wobɛdi akyira ka sɛ o boss aka enti ne maame mfa me ho ma no ma mfa ama na medwuma no busa wo ho sɛ wode ma na does it end there it doesn't end there there are other things are ebedi echire beba and maybe you can't contain and na won so be make won so worry won so no why you ready and won so you are open to the market and so sure with the enti e bia wo benya wo de no na ono so de ne ho nso e be say no na e bia na nka nipa na wanya no at that moment na nka ye perfect match will help her for life na we de ne ho nso no abeka wa de ato ogukwa na chese akwa se ayi enamompa na se a good step na niola o take ye no ai na chese sister wo de wono asem nyina wo be kra no de amaye se ye be sere se tu omo a wo mo ba no e ma ba na wo masisuo a wo kɔ adwuma mu a ne ma se ekoso no ye be sere se wo de afutuo kakra be fa mfra be mama wo mo any bosses ne managers na wo mo tete nkwada no wo mo so ka bibi kire wo wow ne emeka hye ye nuanom mmayo na o mo asiso ne se abrabo no a wosiso afin se bibia kosu bia no o mame nso menye bi nhwe mame nso we bi nhwe mame nye we bi nhwe ebi mu ye ebi nso nye ebi wo ho no ma o kai wonyi bedroom ebi na o kai so sade we mi ye bia na sebe o sekura afa na o ka se mi hu ya nka de we nka manye bosses for na omu efin so omu no beda omu no be yesi dodo na efa akura yare akese but ye ntworo mo no mo maso na ntimi mfa ne nko lab nso so ansa na wa ba bie wo ne enti ne me de meka che omu ane say it doesn't end there abrabo na and this say me ne me boss akọ adate nti ne menya ejuma no enti eno ano no ensi wo ho no ma niema bebre wo akire a e de animgu ase ebi ye animgu ase eye den e de ba enti na ne de eho nhia wo ho e na bosses fo no so no omo nkai no omo hu no sen ewiase se wo hwefo nsa na wa hwe wo nso wo de nia wo di beye obi ba no se ye papa obi didi ye papa na times 10 beye wo ba ama na so wachifo eye bone nso so a obi behwe so pepepe na odi bi nso aye den ayew enti no omo nsesa emfi ho se wo efie challenges a enti asemu bi aye de ano na eka awanwe bi emu wo problem wo hwe na se efie mu asem enko ye settle emfa ho emba mbegu nkofo mma so we ewo
Abusuafo ha ene brema akwan ma yede ye nkomo twetwe no nyina esi ye wo se ye nhwe ye ho yie na afa bosses ne nso mo nhwe mo ho so yie na emmoa ye nyina wa adwuma no abusua me din e de adwa so him like na share on all the social media platforms so makra